Ahwɛfoɔ, yɛasan so di nhyiamu wɔ fidie mu ha se nso biom. Gye di sɛ baabi biara wɔ bia nneɛma ɛrekɔ so yie de ama wo. Sɛ nnɛ ni da a ɛdi kan a wate no in a, aha se na amanfoɔ de wɔn haw bɛpie mu wɔ fidie mu ha se na wɔn de ba a, ne yɛ make sure sɛ wɔn issue no yɛasɔve de ama wɔn, ne yɛtu wɔn fo na yɛde saa asɛm no nso atu yɛn ara yɛn ho fo. Na ɛnnɛ story a me nsa ka wɔ fidie mu ha se, yɛn maame bi de n'awerɛhosɛm abɛda ɔhene ni wɔ ahemfie nkɔmmɔ so, na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ɔne barima bi na ɛte, na mmɔfra bem, barima no anyɛ ne ho adeɛ. Mmɔfra bem sisi a no, barima no ɔkɔbisa barima no sika sɛ ɔmma ne sika na ɔmfa nhwɛ mmɔfra no a, barima no ne no reko ntɔkwa. Nti ɛnnɛ ɔde abɛpie mu wɔ fidie mu ha sei na yɛ maame akyerɛ yɛn mmaa no new format. Nti abusuafoɔ, yɛnkɔ na yɛnkɔsua format no na yɛnsan nso ntie yɛ maame yi asɛm yi mmra sisi a. Case number one, Mercy Boama, ɛyi na ofiri ba Nkoransa. Hwan na ɔbɔ ne kunadu? Aga, hwan na ɔbɔ ne kunadu? Emmanuel Abram, ɔno nso wɔ Nkoransa. Kwaa! Ɔda ahemfie. Maame, ɛte sɛn? Nyame adom, mpakyɛ. Ma wo ne so, mpakyɛ. Mepakyɛ, me ho yɛ, Nyame adom. Yɛ woba me show yi so a, yɛwɔ Bible kura bibifo kɔsua kasa prɛko hyɛ no abɔdua ne korɔ so ne numɛre deɛ na apɛ. Mpakyɛ, mepɛ Bible. Kɔyɛ asɔle. Mpakyɛ, mekɔ Second Chance. Yo, fa nsa nifa to so ɛ. Adom o. Adom ara kwa. Na bɔ odin. Mepakyɛ, yɛfrɛ me Mercy Boame. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade. Ɔda. Ɔbaa me bɛ ne hɔ. Mepakyɛ wo, me ne papa bi tenae na ohun mi wɔ Akosombo. Ɔyɛ fire officer na ɔde me, ɔnya transfer na ɔde me baa Techiman. Na yɛbaa Techiman no, kasa ne ne nya mu, ɔnya transfer no, ɛyɛ wei no, ɛbaa Techiman no. Wokɔhyia papa no Akosombo wɔ deɛ mu Pratwe mu? Mepakyɛ ae, mepakyɛ, Mpratwe mu. Wanyɛ. Afie bɛɛ mu? Afie no deɛ, me ba panyin no wɔ 21 years nti me werɛ fi. Na Akosombo hɔ kɔyɛ dɛn? Mepakyɛ, na meyɛ adwuma wɔ hɔ. Yo. Mepakyɛ, nti ɔmo yi ne ba Techiman saa ta na ma wo me ba panyin no, nti ɔbaeɛ no na ɔgya yɛ hɔ Techiman na ɔkɔ ɛyi, nti ɔyɛ wei no, ɔkɔɔyɛ no, ɛyɛ a ɔnsɛne yɛ sika, nti me mekɔ me maame hɔ ɛwɔ Suhum. Nti mewɔ Suhum hɔ a, na maame ka kyerɛ me sɛ bɛrima na mene no awo no, menkɔ na menkɔ. Maame kasa. Mepakyɛ, ɔsɛ menkɔ hwɛ no, nti mekɔ Techiman. Nti me Kasa kakra. Mepakyɛ yi o, mekɔ Techiman ɛwɔ ne nkyɛn. Nti mekɔɔ ne nkyɛn no, metena ne nkyɛn bɛsɛ 2 weeks. Ɔgyaeɛ hɔ, ɔgyaeɛ hɔ na ɔkɔ a ɔkɔ adwuma a, ɔma ɔkɔ adwuma, ɔsan twi taxi so ka ho. Madam, yɛsɛ wo kasa no wɔ fam. Mepakyɛ, ɔkɔ, ɔyɛ fire officer ba ɔsan drive ka ho na ɔyɛ wei a, ɔkɔ a ɔma ɔtumi gya efie bɛyɛ sɛ one week na ɔkɔ. Nti mmea mehwɛ adeɛ na ade na ɛmmoa me, nti mebisa a ɛyɛ fie wura no wɔ Techiman sɛ, nti ahanom no menyɛ adwuma bi anyɛ wɔ hanom anaa? Ɛna ɔsɛ adwuma bi wɔ Hɛnsa Ghana Nut, nti menkɔ na menkɔ pɛ na menyɛ. Na mesi yo, nti me mesiesie. Tu kɔyɛ adwuma wɔ Ghana Nut? Mepakyɛ yi abɛm ewu deɛ yie bia wonim nso deɛ, ɛno nso deɛ yɛ asɛm o, madam. Boy, cause Ghana Nut deɛ, sɛ yɛ nyina efie Dr. Mr Obed. Ah, Mr. Obed. Ɛne ayi Bɛda manager Sante. Manager Akwadwo. Mepakyɛ. Kasa. Mepakyɛ, nti mekɔyɛ adwuma wɔ hɔ nom, nti meyɛ adwuma wɔ hɔ nom 2 months na meka kyerɛ ne sɛ, mpakyɛw, sesei sɛdeɛ ɛkwan a wode ɛfa so no ɛnyɛ, nti mepɛ sɛ mefiri wo nkyɛn ɛkɔ. Mekae na ɔkɔfrɛ, ɛkɔfrɛ yɛ fie wura na ɔka kyerɛ ne sɛ Mercy sɛ ɔkɔ o. Ɛna maame no ka kyerɛ ne sɛ sɛdeɛ ɔse de yɛ Mercy wɔ fie ha sei na ɛnyɛ, nti sɛ ɔso wanyɛ adwuma bi a ɔyɛ deɛ a, ɔnkɔ. Ɛna maame no kasa kyerɛ no, nti mekɔpɛɛ taxi bi na mekɔ yɛ ɛkɔ ɛbɛfa me nneɛma gu mu, ɛna me mekɔɛ na manya dan dada, makɔpɛ dan, ɛna me mekɔɛ. Nti meyɛ adwuma naa bɛyɛ sɛ 5 years, me na gyae bɛyɛ sɛ 5 years, bɛyɛ sɛ 5 years, ɛna ɔsan ba back bɛka kyerɛ me sɛ ɔpa me kyɛw, ɔsrɛ me ara na me ne ne nsa bɛtena bi, na me sɛ daabi, mempɛ wɔ, nti wo deɛ kɔ. Ɛna ɔkɔfrɛ n'adwuma mu mpanimfoɔ, papa bi a yɛfrɛ no sɛ Doku ɛna Afɛdo, ɔmo yɛ kurom ne ayigbefoɔ, sɛ ɔmo bɛpa me kyɛw, na me sɛ daabi, manya abrɛ bi a ɔpɛ sɛ ɔware me, nti wo deɛ kɔ, mempɛ wo. Ɛna papa no kaa sɛ memfa m'ani fa nto me ba boy no a mawo no, Memfa m'ani mfa nto na mese daabi o. Nti ɔmo kae aa papa no na papa no de bu nkotodwe na mese yoo wo deɛ ɛ sɛ waka waka yi ɛyɛ nti ɛnyɛ hwee mɛsan agye no atom. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ papa bra papa no Mister Abraham no ɔda office ɔnya baabi nda ɔkɔfa ɔbaa bi ama ɔbaa no apamo no nti office na ɔda nti mengye no na mese yoo ɛnyɛ hwee ɛna mesan gyee papa yi nti de no kɔ me fie wɔ Henswa. Nti ɔmo ma no 2 weeks sɛ ɔmfa ntena fie ma no nkɔ adwuma na mese yoo. Nti ɔtenaa fie aa nti mekɔ a na matɔ aduane aba, mekɔ di dwa ɔtakyi ma na mede aba na wayɛ aduane nti mɛba mɛfi adwuma aba no na wayɛ aduane ato hɔ kamakama na mabɛdi bi na ɔno nso adi bi. Nti ɛwɔ mu aa na ɔka kyerɛɛ me sɛ Hɛnso ano ɛhɔ nom wa dodo nti no yɛn bɛ hae dan wɔ Takyiman kurom ɛna mese yoo mate ɛna yɛbɛ hae dan ɛwɔ Takyiman kurom hɔ nti ɛwɔ hɔ aa. Takyiman abrɔno bɛn so? Mepakyɛw Dwumɔ. Nti ɛwɔ hɔ ara ankyɛ ɛna me bɛfa afuru me ba me ba girl no me bɛfa ne. Ne nyinaa ɔnyɛɛ wo ho adeɛ. Mepakyɛw dabi. Wonyɛɛ w'adwene nso sɛ wobɛma no akɔyɛ wo ho adeɛ. Mepakyɛw ɔsomaa me sɛ menkɔ gye ɛho adeyɛ krataa no mfa mbra. Yoo home so ɛ. Mepakyɛw ɛwɔ ha. List a wokɔgye baeɛ no ni. Ɔne no kɔɔ dwom kɔtɔɔ nneɛma nyinaa ɛna ɔkɔɔɛ. Wosan kɔɔ dwom kɔtotɔɔ nneɛma. Mepakyɛw ae. Woawo baako, yɛanyɛ wo ho adeɛ, mmienu, yɛanyɛ wo ho adeɛ, mmiɛnsa, ei madam, eti yɛ a na ɛyɛ dɛ yi, yoo. Mepakyɛw, nti yɛkɔtɔɔ nneɛma no wieeɛ na ɔkɔɔɛ, nti ɔkɔɔ na ɔkɔ, Nyame adom wawie course no na ɔbaeɛ, nti ɔbaeɛ wanya, wanya ayi no, wanya promotion no. Ɔwɔ mu aa papa yi still aa na ɔma yɛ sika ɔwɔ mu aa wokɔ ka ntɔkwa te sɛ ntɔkwa ne life basabasa ɔkɔfa ɔba wɔ ha na wafa wei wɔ ha mma asɛm nko aa mma asɛm nko aa n'adwumayɛfoɔ aka ne sister aka ne brother aka ne sister koraa po ne number wɔ ha sese yɛ yi waka aka aka se kwabena wofa obi ba na sɛ wontumi nhwɛ na ɛ akwasi wofa obi ba na sɛ wontumi nhwɛ na wodeɛ gya ne kwan na ɔnkɔ mmɛtete mmɛtete no Gya no kwan na ɔnkɔ. Ɔmo aka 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 deɛ ɔyɛ no ara na ɔyɛ. Me maame frɛ no a, ɔtumi didi me maame atɛm nyina. Na mese asɛm wei deɛ aboro me so. Na mede no kɔ ahemfie wɔ Nkoransa. Na ɔmo frɛ no. Nti ɔmo frɛ no na ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɛɛ sesei ara no asɛm no ɔmo atena so ahemfie ɔmo ngu awadeɛ. Nti ɛɛ da da biara no ɔma yɛ 1.5 na yɛnfa ndidi. Nkwadaa mmiɛnsa no? Mepaakyɛw ae na yɛnfa ndidi. Na mese yoo mate meda ɔmo ase. Ɛna ɔmo se mempa ne kyɛw sɛ eh mennya aduane mma. Mese oh aduane no koraa mpo deɛ ɔmma yɛ sika nti anka ɔma yɛ anka ɔma yɛ sika deɛ a anka mɛyɛ aduane ama no. Ɔmma yɛ sika nti na me mennya aduane mma no. Even koraa first sɛ wama me sika na sɛ meyɛ aduane ma no koraa mpo na ebia maka banku ne mako koraa mpo no a na ɔdi m'atɛm sɛ deɛn nti na maka banku ne mako de ato hɔ nom. Nti ese wose papa no ɔnyɛ wo dɛn? Nti ese m'asɛm nyinaa ne sɛ wabu me kwasea. Ɔwɔ ɔwɔ ɛyi ɛ sianta ɛɛ sianta cars yi bi mmiɛ mmiɛnsa ɔwɔ sianta car mmiɛnsa. Na asɛm no ba a wade ato n'abusuafoɔ anim. Mepakyɛw ae n'abusuafoɔ. N'abusuafoɔ kaa sɛn? Mepakyɛw na n'abusuafoɔ kaa sɛ anka wɔn bɛba na anka wɔn abɛtena ase ne yɛaka asɛm no ɔsɛ wɔn n'abusuafoɔ bi ansi ha. N'abusuafoɔ bi ansi hɔ. Mepakyɛw mete Nkoransa me ne no nyinaa te Nkoransa. By sɛ deɛ monte together. Mepakyɛw yɛn nyinaa yɛ te dan baako mu. Mo te dan baako mu? Mepakyɛw ae. Nti wo firi ha anaa wobɛkɔ fie? Mepakyɛw ae. Wobɛsan akɔ no hɔ? Seesei ara no. Because ɔn sɛ yɛn separate adeɛ no wote ho nti nka Inachma ɔte fie a ɔyɛ dɛn? Mepakyɛw ɔyɛ driver ni. Seesei ɔtwi car Mepakyɛw ae. ɛde kɔ he? Ɔba Kumasi ne eh, Techiman ɛna Nkoransa. Ɛna ɔsan wɔ cars nso bi a ɔde ama drivers. Oh. Mm, ɔwɔ Na sianta ne ɔnni mmiɛnsa. w'aduane nso? Mepakyɛ ɔndidi wɔ fie. Ɔsɛ ma menyɛ aduane mma no. Ba efie no a mote mu, ɔno ara ne fie a wasi? Mepakyɛ dabi ɔnsii dan. Mo rɛnte? Mepakyɛ ae. How many rooms? Obi dan, mepakyɛ yɛ chamber and hall. Eti wo da he? Mepakyɛ me ne me mma no da hall. Ɛna ɔno nso da bedroom? Mepakyɛ ae. Ei, ehu o. Asɛm no ano ɔden. Hello? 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 Hello, Mr. Ima? Ɛyɛ asɛm o, ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm. Kyerɛ sɛ mistake ne nkoraa no yɛ no, ɛno ara na maamefoɔ no nso yɛ dɛn? Wɔn yɛ o. Ɛno ara. Eh? Eh? Albert, gye yɛ ma me na me deɛ sɛ mo network no na ɛno nso ebu ne pa bu ne pa bu ne pa. Wohu deɛ ekɔ akɔsie. Ɛsa ɛsa. Ɛyɛ asɛm o. Yee wiase ni. Wonya no. Yɛafrɛ no ɔmfa o madam. Mm. Ɛyɛ critical. Mm. Difo brɛmbrɛm deɛ yɛabrɛ ne ɔmfa mfa. Malady ne kwasɛm asɛm yi ɛɛ yɛ papa anya mmaa so nti yɛbɛhwɛ sɛ papa ba so a sɛdeɛ yɛ maame kan deɛ ne kwasɛm nie sɛ nkee sɛ saa asɛm naa na ɛteɛ deɛ a Malady ɔbaa deɛ wofa no na sɛ wo ne no ntena bio a yɛhwɛ nkwadaa no yɛsum na ɔkɔ ne baabi. Simple. Asɛm biara nni hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a maame nso bɛnya ne But fahodie. list no a wɔde kɔɔeɛ no nso difoɔ ano ɔden. Ma yɛhwɛ list no mu Okay, Malady nneɛma. ɛne yɛnhwɛ mu ɛ. Bible, ring. Ne boɔ nyɛ den. Red band no ɛno yɛ deɛn? Mpakyɛw mi sɛ ahe aha ɛmaa amoa amoa. Ɛtam. Ah, dress dress dress. Ɛtam Ah, tete Tam nko kɔkɔɔ na tam. dress nko. Wɔn gye tam baako. Neck bed ɛno nso yɛ deɛ two. Dasobo two. Ntoma six. Kente local two. Waist waistband ɛno nso yɛ ahweneɛ. Mepakyɛw ahe. Yo, ear rings mmienu, powder mmienu, perfumes mmienu, bucket, Deɛ ɛde dware. bokiti a ɔde ayi baako, head pan ɛno nso baako, Baako, de obi sim deɛ. bed sheet mmienu, Ɔbɛda silver so. set, Ecolac. Mr. Ima, Hello? ɛgya Ima maakye ɛ, Yes, oh. na ɛte sɛ Maame Bɔkɔ. yo, wei deɛ mefrɛ wo firi Kumase. Hello? Hello, ɛgya Ima. Ìbàjẹ́, màjí so. Yo, mese mefrɛ wo firi Kumase o. Ah, Wo yere ɛyɛ Auntie Mercy. ah, mìbàjẹ́ o. Mi drive na mi yẹ du Techiman, nti mi dúró àmà mi ní wà kasa. Te Auntie Mercy din pɛ. Ah, Driving mi yɛ du Techiman, driving mi dúró àmà driving mi dúró àmà mi ní wà asɔ. kasa. Yo, wote Auntie Mercy din pɛ. Accelerator down. Mi dúró àmà mi ní wà kasa. Yo, yɛtwɛ wo kura nti. Yo, yo. Fo mu kɔdu asomdwoe mu na yɛmfrɛ wo. Hey, hey, yo. Atɔ fam. Ɔte Auntie Mercy din accelerator down. Hey, Papa yi deɛ ɔha mi o. maame, na yɛnwie. Na abotɛ na Wode tie Nneɛma bɔ wo nneɛma. yɛgu records no. Ecolac, mirror, ahwehwɛ nso ka ho. Dowuro a wɔde bɛbu adeɛ. The mook. Money for the bride 300. Knocking. Ɛno nso bɛbɔ kɔkɔ kwansa. Wɔn sɛ palm wine yɛbɛgye nsafuo. Hey! Whisky mmienu. Agorɔ. Home slippers. Baako home ɛyi aha home snap. 12. 12. 12. Adɛn? Sister ayɛ di eni. Mpakyɛw mi ayɛ gbeni. Ah. Castle four. Ɛno bottle one bi. Yo. In-laws 500. Mother 200. Father 300. Ɛna witness 10. Mother cloth half piece. Father cloth full. Mother slippers one. Hey. Brown rice two olonka. Hey! Fallen rice Tobo. one bag. 12 tubers. Ayi bayere ɛ. Sɛ ne bɛ no wadi. Mako mako 12. Nɛ sɛ ɛno no kente ne ɛde aba. Meat. Salt one olonka. Ɛnkyene no. Ayi. Ɛna afei soft drink three crates. Nsa dɔkɔdɔkɔ. Sentiments wey de ɛba ano ɔde no. Ebi sɛ papa odwa ne yɛ. Ne bɔ nyɛ den o. Dabi ɛno pɔ de wobɛtua. Eh. Sɛ wokɔ Sɛ wopɛ ne deɛ. Wokɔ no ohu baabi a ofiri. Oh, Ɛne wɔn amammerɛ. Mo. Eti wokɔ wura baabi a. Mo. Prepare sɛ Wobɛkɔ. baabi a mekɔ no ebi nso nie. Yɛne Ah, Wei yɛkɔ ahemfie no. Wɔn siesie wie sika wɔ Esiesie tua. wie no. Esiesie wie yɛn nso calendar sika a yɛtuatua no. 17 June 100 cedis. 1800. 19 June 80. 20th June 40. 21st June 30. 22nd 25. 23rd 50. 24th no call. 25th no call. 26 no. 27 50. 28 30 na ɛsɛ ɔne nkora mmiɛnsa na 30 cedis no. Mepakyɛw ae. Ah, na pa no. Yes, man. Ah, meba, meba. Third July 30 cedis, Fourth July 30 cedis. Oh dabi, dabi. Malady. Ɛyɛ boapayɛ. Yeah. Sɛ obi a wowɔ kaa na wowɔ bi de amema nkurɔfoɔ. Enti sɛ ɔbaa no koraa na ne ne wasɛm a, Nkwadaa mmiɛnsa. wo nkwadaa mmiɛnsa ne Nokwasɛm. Ei, mmarima bi sɛbisɛbi, modi bɔne o. Paa. Modi bɔne o. Na mesu, mesu, Brɛ, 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 mesu, wosuro, wosuro kukyim. Mesu, nea woyɛ yi, ɛnkyɛ sɛ wo nsa bɛyɛ tenten akyɛn wo serɛ. Dabi. Wo ma mmiɛnsa 25 cedis. Yɛ obi ntie asɛm korɔ no a ebi gye ne ka no ntie. Ahemfie TV, Ahemfie FM, Kumasi. Yeah, mpatsɔ. Ah, yeah. Ahemfie FM. Me patsɔ ahe. Yo, mpatsɔ wonim maame bi a yɛfrɛ no Mercy Boama? Mpatsɔ, ah, wei, Ahemfie FM na ɔfa ne. Yɛwɔ Kumasi. Ah, mpatsɔ, ɛm sɛ wowɔ Nkoransa wɔ ho. Mpatsɔ ahe. Ah, wonim maame bi a yɛfrɛ no Mercy Boama? Boama. Ah, Mercy Boama. Dabi. Eh, Nyame maame, no yɛ dɔbi. eh, ɔso ɔno ɔno kura nkwadaa na nkwadaa no hwɛ mu no den. Ɔso nhwɛ nkwadaa no. Ah, masa. FM station. Mpatsɔ se. FM station. Ah, FM station yɛ wɔ Kumasi. Ah, ɔwɔ program paa. Oh. Program bi wa ɔde ɔde ma asɛm afa ba five breaks ne nyinaa ɔkɔ a ɔti fam. Ɔde mi kɔ nkura na ahwehwɛ ne nyinaa ɔkɔ ɔka asɛm nyinaa ɔti fam. Ɛnkyɛn yɛ nu 2 weeks koraa. Oh, saa. Ah, ɛnu 2 weeks ɔde mi kɔ ahwehwɛ. Ɔde ma kpa kɔ ti bi akyi German hɔ. Ah, ne nyinaa ɔkɔ a ɔti fam. Yɛkyi ma the same thing. Ɔna ɔde bi kyi saa wɔ problem papa wɔ koko koko no aha no na ɛna ma wo kesi da problem. Na mpatsɔ. Ɛna ɔde mi gyina gyina dɛm wɔf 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 ɛna bɛ bɔ awo. Ɔno ti no odi w'atɛm. Ɛ wɔdi ma tɛm sɛ ɔtumi gyina n'ani so ɔbɛ bɔ m'ani so tumi kɔ ɔbɛ bɔ m'ani so ama mi ba koraa mi ma wo nu otumi di ma tɛm wɔf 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 mi ba tumi ka kyɛn sɛ tumi kɔ ɔbɛ bɔ ma so. Ah. The whole fire commander o. Woyɛ fire commander. Fire commander wo hwɛ masa nye bi. Ah, commander. Fire commander. Menyɛ nyɛ menyɛ sɛ bi a I'm very simple. Na ne koko na ama wo kesi da problem nyinaa. Okay, fire commander na sɛ ɛgya. Ɔno ne koko. Wa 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 wa. Ɔno ne koko no deɛ ɔno kyerɛ sɛ nkwadaa no nhwɛ o. Akoro so akoro so. Dɛsi a wafiri fie wa wa kɔte hwee wafiri fie a wankra baabi a wɔkɔ. Ɛno ano ɔte fie wɔ 2 days ni nhu wɛrɛ ba wofrɛ no nso a wɔmfa. Nkwadaa no nso ɔde wɔn apue nkwadaa mo kɔ sukuu wode wɔn apue akɔ outside a menim baabi a nkwadaa wɔ ɛ papa. Okay. Deɛ ɔyɛ bia wɔbɔ mama mi. Ɛɛ papa wɔ yɛn nkyɛn ha nti mɛma me maame no wakasa wae. Yo. Ɛɛ nti mɛma me maame no wakasa no yɛhu deɛ. Madam, Ma sister. yɛsɛ wowɔ akoma paa. Ɛdeɛ nti a? Mepakyɛw menni akoma saa o. Bie w'ano. Mepakyɛw menni Na akoma nti saa. baabi a moadidi asɛm nyinaa Nkoransa ahemfie ne nyinaa sɔlu moantumi a solution ama. Mepakyɛw asɛm no yɛ ka a ɔno ɔbɛgye atom sɛ ɔbɛyɛ o. Nso yɛkɔdu fie Ɔse pɛ. mokɔdii wodii fɔ. Me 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 hu fɔ fɔdi a mɛdi. Nana no Na kura mpo wotumi no. gyina wo kwan anim sɛ ɔyɛ a bɛbɔ n'aso madam anokorɛ ne ɛka. Oh mepakyɛw daabi. Mepakyɛw daabi. Ɔno no sɛ ɔsɔre na sɛ ebia wokɔ bisa ne sika sɛ ebia market day aso ma yɛ sika a ɔsɔre a ɔma yɛ sika market day koraa ɔma yɛ sika ɔntɔ deɛ ne so Ɔse mbɛ wo fie. mma yi nso mmu no koraa wo ba tumi gyina n'anim sɛ ɔbɛbɔ n'aso mu. Mepakyɛw ɛno deɛ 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 Wo esie ba ne no deɛ sɛ deɛ nokorɛ. Oh mepakyɛw deɛ nte saa mepakyɛw deɛ esie ne sɛ nkɔla me mma Da mmienu biara na. mo ba a mo deɛ deɛ bɛrima deɛ deɛ nte saa baa mo deɛ deɛ mo pɛ sɛ yɛgye di madam nokorɛ ɛne yɛde yɛ adwuma bi a ma eh, mama ɛyɛ nokorɛ ɔyɛ sei nti na me so meyɛ sei yɛyɛ nipa na mo ba a mo pɛ sɛ mo ka mo deɛ naa ɛwoɔ ne asikyire ne date ma no yɛ fremfremfrem ne mmarima no nso deɛ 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 ɛnyɛ te sɛ moko yerawa no yɛ nyina yɛyɛ nipa ɛnyɛ nokorɛ baabi a wusie firi baabiara egya egya wɔ hɔ eti biribi na ɛkɔka biribi egya yɛ a mo ba a. mosusu sɛ mopɛ sɛ mo asɛm no ɛyɛ dɛdɛdɛ. Me wo start sɛ wɔyɛ start na wo sɛ wodi toro. Ɛyɛ ntorɔ because biribi na ɛbɛsi ɛna wode abufuo aka biribi. Wo ma ɔdam sɛ ɔbɛsɔre agyina bɛrima anim sɛ ɔahwɛ a mɛboa sotoro. Ɛnso wo sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Yo ɛnyɛ nokorɛ a yɛafrɛ no yɛ ɔse ɔse yɛ nokorɛ difoɔ ka sɛ. Yo my lady. Because mo se mo deɛ mo pa na nokorɛ na ɛwɔ hɔ no mo ma yɛ Ɛwɔ sɛ woka. na mo bɛtwa wira gu so. Nokorɛ deɛ ɔsɛ Me so ɔka. menyɛ magic. Nokwasɛm. Aye. Because bɛrima yi wɔn sɛ ɔno no ne comment asɛm no ɛyɛ ɛyɛ ne fɛ. Na ɔde ɔde akɔ sukuu nti akwadaa no kɔɔɛ no ɛna ɔfrɛɛ ɛna ɔfrɛɛ papa no ɛna ɔfrɛɛ me ba bɔɛ no ɔbisa no sɛ Barbara wɔ he ɛna ɔse o Barbara Wafa ha sesei a? Ɛna ɔse woanka nokorɛ a mɛbo wo. Ɛna ɔse oh ma deɛ ɛwɔ hɔ na maka akyerɛ wo no. Ɛhɔ pɛ na ɔkɔtwee belt, ɔkɔtwee belt na ɔfaa belt hook no, bia hook no ɔde bɔ akwadaa no. Ɔbobɔ akwadaa no rɔfɔ, ɛbɔ no rɔfɔ na ɛnyɛ asɛm ketewa. Wabɔ na ɔse ah dan mayɛ dɛn na ɔse oh sɛdeɛ woanka nokorɛ sɛ Barbara ɛkɔ ma ne maame hɔ nti na ɔboo no. Nti ɔboo no akwadaa no anka hwee. Nti mebaeɛ na akwadaa no ho nyinaa abiabia. Na mese Junior adɛn? Ɛna ɔse Barbara no mo baa wo nkyɛn no sɛ ɔmmɛ Nti na papa no bo abo ne saa no na mese yoo ɛnyɛ hwee wode gyae nti next time so saa nkora no asan aba me nkyɛn sɛ ɔmbɛgye sika ɛna obisa no sɛ nkora no kɔ aba me nkyɛn sɛ ɔmbɛgye sika ɛhɔ apɔ sɛ wabu akora no biem na akora sɛ daa mpaakyɛw wei deɛ mesrɛ wo ɛmbo me na no wobu me manyɛ manka hwee ɛmbo me wobu me ɛmfa sɛ papa fa mba mepakyɛw sei na ɔka kyerɛ no. Madam wo defend akora no gyawe. Oh mepakyɛw. Oh asɛm a lady bu sɛ wo sɛ ka woyi ano ɛne ɔboo no wotumi hu sɛ ɔkae ma lady wɔka kyerɛɛ no sɛ woyɛ amɛbo w'ani so papa so ɔnya kɔka saa asɛm no a na sɛ wotew nkwa koraa so ɔnwɛ a moma yɛ nnifa ne nkora ne saa ɛna te bi a wode nkora ne nan mu no ɛyɛ papa nan mu no ɛna ebi nkora nso sua because ebi kora papa ne ma wɔ sika kora wontumi nka nkyerɛ wɔ mu sɛ ebi a sika sɛ na papa ne aba do Nneɛma a ɛkɔ soɔ deɛ ɛnyɛ fɛ. Papa no sikasɛm a ɔde ma wo no deɛ ɛnya ɛnyɛ ɛsua. But ɔsɛ ɔso nya abotire because ɔso so yɛ adwuma. Ɔsɛ ɔso support no. Ɛna nneɛma no a. Me ne wo mmienu no hwan na yɛ show no? A sese na. Mmale de wo maame kwan o ɛm sɛ wo Yɛ kasa yɛ nwie. Ah. Me me ne maame me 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 da agorɔ so no. Ah. Ɛna wahura si. Owie yi o. Wadi ɛna wawie. Ah. Ɛy. Kafra wo pere o. Wadaworo ma ebore kasa. Ɛyɛ deɛ nko. Wadaworo ma bɔkɔɔ. Maame. Sister. Wo sɛ ɛna wayɛ ndɛ yi. Mepakyɛ ɔkɔfa belt na ɔde twa akwadaa no. Madam bra fam. Why? Bra fam na ekoduru sɛ bɛrima deɛ. Wo disrespect no ama ne mma nso bɛ disrespect a, bɛrima bi ani ɔbɛte saa deɛ na na ɛyɛ nokorɛ turodoo. Ɛkwan a ɔbaa bi ɛfa so ne ne kunu nom kasa no, ɛno na ɛma wɔn mma nso sua. Mistake no deɛ ɛnyɛ aba wie. Sɛ watumi atra ho ara mfie dodoɔ wei awo nkɔlaa ma panin kora nya 21 a ho adeɛ ntumi ama mu. Ɛdan kora mo ansi bi a mo ha adan no deɛ maame ɛyɛ abotrɛ. Sɛ ɔde kakra bɛba sɛ wo nso sɛ woyɛ adwuma kakrakra na wo nso asopɔte sese ɔso wo ba no wode nkora no adi wɔn akyi nti wo ne nkora no bae adɛn nti nkora ɛkɔ sukuu. Mepakyɛ wo deɛ esi ɛni sɛ ɛyi Monday no mesi mi kɔtɔn adeɛ nti papa no wɔ car ɛwɔ fie ɔyɛ a ɔbɛ paaki car no wɔ fie nti meka kyerɛ ne sɛ na nsuo Nti meka kyerɛɛ no sɛ mesrɛ no ara, nsuo atɔ nti anka ɔmfa yɛn mfa nkɔ. Ɛna ɔse daabi ɔmfa yɛn mfa nkɔ. Na mese adɛn nti na ɔmfa yɛn mfa nkɔ? Ɛna ɔse daabi ɔno deɛ ɔmfa yɛn mfa nkɔ, ma memfa n'ani mfa nto ne kaa so sɛ ɔbɛtu ne kaa de yɛn akɔ. Na ɔde mo rekɔ he? Na ɔmfa me nkɔ baabi a metɔn adeɛ no. Ɛna ɔse ɔmfa wo nkɔ? Ɛhɔ yɛ toro, me ne nkwadaa, ahaa, ɛna ɔse ɔmfa yɛn mfa nkɔ. Na wokɔtɔn adeɛ a, gye ɔde nkwadaa no di wɔn akyi, nkwadaa no wɔn wɔ fie sɛn? Mepakyɛw, baako wɔ. 12 years ɛna baako nso ɛkɔ 9 years. Na wode wodi wɔn akyi saa kɔyɛ dɛn? Nkwadaa yɛ na ɔpampam nkwadaa no sɛ wɔn mfi fie. Papa no pampam nkwadaa no sɛ wɔn mfi fie. Mekɔ na megya nkwadaa no hɔ a, na wapam wɔn sɛ wɔn nkɔ. Nti W'asɛm no me deɛ me ɛntumi ɛyɛ ade because asɛ biribi wɔ baabi a ɛde si me nsɛm saa no me me nku me ho because ɛyɛ nokorɛ deɛ woka a ne nso ahu baabi a ɛde asɛm no fa na the way a mo ba a asɛ mo pɛ sɛ mo mo yɛ se Biribiara yɛ correct ɛna yɛredi mo ani no me mabrɛ difɔ brɛ mu. Male deɛ ɛm sɛ deɛ ɛwɔ ne sɛ ɛɛ maame hu sɛ ne kun ɛsate sɛ ɔtwe mpena no ɛm sɛ yawdie bi ahaa ɛnoa ne problem a ɛwɔ mu ase wɔne bɛrima no ayɛ gyaeɛ ne adeɛ a wopɛ me mpɛ na wopɛ ma dodo na akɔyɛ wɔntwi wɔntwi bɛrima nso so yɛ sɛ ɔbɛtwe mpena no Na ɛno deɛ ɛnneɛ wopam no koraa o wopam no koraa na mmom sɛ ɔkɔ bɛ na amena kɔ aba na ɔmena dwane wɔ ani kɔ na ɛno kɔ yɛ akorɔkorɔ because sɛ wo na ate awade ase eti deɛ ɔbɛkɔ bɛbɛ bi a ɔbɛyɛ bia no ɛno no ɔnhwɛ hɔ baasa wo ne ne twe kora ɛne ne yiyi ano. Anadwo, awia, anwummerɛ ɛne ne ham deɛ a, Male deɛ ɔbɛkɔ agya wo. Eti ɛtɔ da a mmaa bi so nya aboterɛ wɔ mmarima mpratwe a wɔtwe no ho because wontumi ndi krapo no dɛm, wontumi nkyekyere ntofa nto dɛm, wontumi ndi krapo no. Wontumi ndi krapo no. Ɛno ɛde asɛm a. Sɛ wonkyekyere wontumi nfa no nsie dɛm. Ayo. Ah ne twi no no. Yo. Ah. Yɛnkɔɛ. Male nipa kyɛw no ara no. Wo na waka o. Nti to aso. Eti yɛsrɛ mmaa. Wɔn a Nyame ayɛ mo adom a mote awadeɛ ase anaa mo ne bɛɛma teɛ, ɛtɔ da a saa ntɔkwa nketenkete sɛ yɛfite gyem, wɔne wei atwe mpena nti mene no rekɔ akɔko ntɔkwa, mekɔkasa atia no, mekɔte bɛɛma wɔ ne, wontumi nte bɛɛma wɔ ne wɔ ɔbaa ho. Ɔbaa bie ni hɔ, wobɛtumi ate ɔbɛɛma wɔ ne sɛ, me ma wontwe mpena, me ma wompie, wokɔ adwuma bra ntɛm, na bla bɛhwɛ wo ma daabi. Yɛ korɔ ne yɛne mmarima no yɛ dɛ ɛtena ɛno na ebetumi aboa yɛn na ma lady yɛsrɛ yɛ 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 yɛn nua bɛrima yi yakonta yadeɛ nyinaa wɔmmra fam na ne ne sika ɔde ma maame deɛ sɛbe sɛbe mpɛduasa emu ɔdene 30 cedis ɛna ma lady edidi so o akwadaa 21 ne deɛ ɔno deɛ ɛno deɛ wɔdeɛ hɔ na nkura nketewa no ɛno deɛ Na mmom nkura nketewa mmienu deɛ mmaa no deɛ 30 cedis ebia na 3 days. Obi a ɔdravo deɛ ɔntumi ha no bebree ɔsɛ akakra no adu. Me ne me ne ɔyɛ kakra bɛsan mu. Ɔma lady nti yɛbɛsrɛ. Nti na rampa fa fa to ne so no ntwɛn kɔpem sɛ yɛbɛnya no. Yo. Ma lady meda ase pii Nyame nhyira wo. Na second case no mo prepare no fa no. Mate ma lady. Ma lady eh me maame na mɛka biribi akyerɛ anaa me nua bɛn. Ahyɛaseɛ no ara na na ɔsɛ ɔtwa so. Ntɛm. Ɔhu sɛ wo starteɛ wo hunui saa flags a da biara ma lady kyerɛkyerɛ sɛ wo nya hunu flag no a mma ɛnyɛ w'adwene sɛ flag no ɛyɛ red a wobɛtumi ayɛ no bruu. Wo ntumi nsesa adeɛ red ma no mɛyɛ bruu. Dabi. Nti wo hunuiɛ no yɛ a na akwadaa baako paa ba mu na ɔsɛ ɔtwa so. Ntɛm. Efisɛ ne woahunu sɛ papa no nyɛ adeɛ a ɔde wo bɛkɔ akɔwie baabiara. Woahunu sɛ ɔpɛ mmaa wɔyɛ sei wɔyɛ sei. Mmaa pɛ nyɛ naa ne ɔkɔɔ pɛnhye na ɔpɛ o meboa. Ɔpɛ akyɛ. Ana watena ho ansa na nawo mienu ana tie. Ntɔkwa deɛ ɛwɔ awadeɛ biara mu but sɛdeɛ wobɛsi ayɛ wo ho no ɛno na ɛma no yɛ asɛm kɛseɛ. Seesei woayɛ no complain a wohu sɛ wɔkeka ne nyinaa wode no akɔ ha de no akɔ ha de no akɔ ha ana ɔyɛ barima nti no ɛɛ sɛbe nneɛma bi wɔ hɔnom a woyɛ ɔbaa yɛbɛka atia wo nti na osusu sɛ wodi fɔ no nanso bia na nka ne yie mu na wopɛ nti mɛsrɛ sɛ bra fam. Nkwadaa no anim koraa no, wo ne no wɔ asɛm koraa, ɛnsɛ sɛ nka nkwadaa no anim na ane ne yɛ dede. Ɔn sɛ seesei, sɛ wo ara woatumi akyerɛ mu sɛ papa no faa bɛɛt sɛ ɔbɛbo no, wɔka kyerɛ no sɛ sɛ nnɛ woka sɛ ɔbɛbom deɛ, ɛnnɛ deɛ ɛnyɛ papa a, ɛtumi nso wotumi ne no yiyi wɔ nkwadaa no anim. Nti akwadaa no ahu sɛ me maame koraa tumi ka sei deɛ, tie nkwadaa nso a malady, ɛɛ awofoɔ a yɛawo mma a yɛtete wɔn no malady, deɛ maamefoɔ no ka no, nkwadaa no tie no kɛse sene papafoɔ deɛ. Nso ɔne no na ɛte fie. Akora bi anim sɛ ne papa nyɛ. So maame de wate ase? Onim sɛ ne papa nyɛ. Enti wo nkɔmmɔ a ne nkora no bɛdi afa papa no ho no, ɛda nkora no tirim akɔpem sɛ wɔbɛnyinyini. Enti mɛsrɛ wo, papa no nyɛ na sɛ wo mmom na apɛ sɛ wo ne no kasa a, ɛwɔ wo nsam. Nkora no wɔ hɔnom a, ɛne papa no nyiyi nsɛm akyi. Ɛna ɛtɔ so biom, sɛ nkora no mmu papa no a, hwɛ na afei firi na ɛkorɔ no, wɔmfa anidie ne buo ma no. Sɛbe sɛ Yo, bɛrima no. yɛnyɛ ɔfa ayima. Ɔfa ayima. Ɔfa ayima yi. Hello, ɔfa ayima. Yeah, good morning, madam. Mepaakyɛ ɔwɔ aduru takyiman. Hello. Malady, enti mɛsrɛ me nua baa yi sɛ wɔnya abotere na asɛm ba a nipa na esiesie. Sese baabi a wɔduru ayɛ n'ayɛ sɛ asisie no ano asisi wo. Efisɛ ho ade yɛ ama mu, biribi ama mu. List abrɛ no, wɔgye list wadane ato baabi. Na sɛ paa na na wɔmpɛ wo. Baabi a wo mfeɛ aduru yi a wo se wogyae akɔ yi, ɛde adeɛ na akɔ akɔ, wokɔtena ase saa anaa wokɔware biom. Enti deɛ nsiesie bi wɔ hɔ a yɛnhwɛ na yɛnsiesie na ɛmfa asomdwoeɛ mmra. Na ma lady, sɛdeɛ ɛbɛma papa no ate aseɛ sɛ mmarima binom sɛbe wɔn due bo. Woyɛ krakyeni. Wotwerɛtwerɛ ansa na wobɛyɛ commander yi. Enti sɛ woawo mma na ma lady, wobɛyi w'ani ama ama sɛ da sei a nkwadaa kɔ sukuu, memma mo nkɔ sukuu a, ma lady menhunu sɛ nyansa biara nnim. Nyansa biara nnim. Krakyeni. Yɛ a wonim atwerɛ nim asan wo se me ma me ba nkɔ sukuu wo ma nkora sika akɔ sukuu ɛyɛ wo ya ma ne deɛ no yɛka ne he afa maame de list aba sɛ saa na ɛte ampa a ma ne de sɛbe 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 emu ɔya wabɛgye fire na bɛyɛ commander akɔ pɛnhye agye sika anya bi de atotɔ cars ne ade fine sɛ mbɛsi fie mu sɛ ɛndeɛ wowɔ asɛm bɛn nkora no ne wo daakye ma ne deɛ wɔbɛyɛ sɛ yɛn ɛbɛduru baabi na nkora na ɔba abɛsu agu wɔn so. Na nkura Nyame ayɛ wɔn adom na wɔn apagya na wɔnam na me mma na nso pii wɔ mu. Na kɔ yi 30 cedis, 25 cedis, 80 cedis. Ɛda a mebisaa maame yi, wɔse 100 cedis mmienu ne 80 no, wɔn kɔ ka asɛm no wɔyɛ sɛ eh, Nkoranza ahemfie. Yɛ wɔn siesie asɛm no nyinaa wie na wɔn sɛ panin, ɛfiri dɛ kɔ bɔ akɔnhoma. Ana ɔbɔɔ mprɛnsa, na ɛno koraa mprɛnsa no ɔno ɛ wanni bi. Papa nso ɔnni. Ne mmiɛnsa nyinaa wanni. Ɛnam baabi a Maame Lady ɔwɔ nti, yɛ ɔkɔdidi na ɔnya baabi da nti, sɛ ɛduru baabi a naawɔtwe na ɔma afie. Nti hefa na ɔwɔ? So ɔfiri sɛ maame ɔpɛ na wabu no anidie ne buo kwan so a, Maame Lady ɔnyɛ saa nneɛma ɔmfa ntia maame yi. Nti ɛbɛsrɛ papa no, sɛbi akura waka nso ɔso ɔnwee. Maame yi ɔno ara na agyimi ne ho na wabɛtena awo mmiɛnsa. Efisɛ ho ade yɛ amma mu, enti ɔno ara na abegye me. Onnya ne kwan na ɔnhwɛ ne mma. Sɛ bi watu mma pɛ na sɛ ɔfiri sɛ wontumi ntena fie biom, wonhia maame yi biom. Ma lady ɔnhwɛ wɔn de sei saa, de sei saa, da ko ɛbɛda bɛnya na baako abɔ baako aku no. Efisɛ abufuo no, maame yi wɔ bi na papa nso wɔ bi. Papa no gyina ne commander a wadi atwam so sɛ me post no me maa nte so. O soldier. O soldier. Never die. Never die my lady wei yɛ fire never die ɛna maame nso sɛ dabi me nso so baabi a meyɛ adwuma nti me so mempɛ asisie eti wei twe na wei twe wei twe na wei twe baako pem baako na ɔpem daa my lady baako ɛnyɛ papa enti ɛbɛsrɛ papa no sɛ ɔnhwɛ na ɔnya maame no kwan ne mmoa. Abusuafoɔ ɛno ara na ɛda hɔ no one yɛ maame wayɛ big mistake. Because bɛɛma anyɛ wo ho adeɛ, ɔne adeɛ a ɛya koraa ne sɛ bɛɛma ɛne wo bɛtena na wawo baako na waka kyerɛ wo sɛ wo oo wowo ma me a mɛkɔ akɔyɛ wo ho adeɛ, wawo baako, wowo ma me a mɛkɔ akɔyɛ wo ho adeɛ na wawo mmienu, wowo ma me a mɛkɔ akɔyɛ wo ho adeɛ na wawo mmiɛnsa na afei deɛ ɔno ahu ne sɛ oo deɛ ayɛ yi deɛ engine no abɔ ne bra wie nti na afei deɛ ateetee na ɔde wo bɛfa so na wa waka sɛ sisi adeɛ mapem sisi adeɛ mabrɛ nti awareɛ no mentumi biom na wa wasesa wo nkunku kaka na wayɛ dɛn wakɔ baabi a wofi baeɛ saa na mehu no sɛ yɛ papa no ɔpɛ sɛ ɔyɛ no because obi a still na ɔne ne te nanso one wondi n'aduane two wombɛ fie ntɛm ɛkyerɛ sɛ sisi ano ne ho dɔ no efi e ma maame no ho dɔ no efi ne mu. Nti ɔpɛ sɛ maame no ankasa nsa ntu fi dan no mu. Ɛna yɛsrɛ maa no, yɛ maame akyerɛ yɛ format baako, me deɛ mesua me deɛ. Sisi ara ne bɛrima te na ɔma one cedi a, na watwerɛ date, first of January ɔmaa me one cedi. Ɔma wo two cedi a na watwerɛ. Nti no sɛ ɛkɔba no sɛ awareɛ no anaasɛ relationship no ɛkaste a, Na afei deɛ ɛna me mama wo sika ɛna me na mehwɛ wo na na wakɔ akɔ fa list no aba bɛrima gyae kasa no na dase wo maame se dase wo calculate ne nyinaa na wahu ne sɛ eh, because of sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛsɛ wo di na wode ne sika ama no ɛyɛ simple and short sisi ano format na ano no nti sisi ano bɛrima ɛrehwɛ wo a ɔsɛne hundred cedis a na watwerɛ Ɔsɛne 50 cedis a na wakyerɛw nti sisi a new format aba nansa yi ano no and that is say issue eh, story bi a yɛ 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 yɛyɛe maame no ɔbaeɛ no mmarima a wɔn ne no ada nyinaa wakyerɛ sɛ ɛnɛ ɔkɔ asɛmasi hɔnom wakyerɛ ne nua ɔkyerɛ ne nua no Ɛne, ɛne se, nti ɛno nyinsɛn baeɛ no, ɔhuu nipa korɔ a nyinsɛn no yɛ ne dea. Nti sisi a no, ɛnɛ nso yɛ maame nso abɛkyerɛɛ format, sɛ bɛma ne wo te a, yɛ sɛ wo, wo, ɔma wo sika biara a, twerɛ. Yɛ maa no, yɛmfa ntu yɛn ho fo, yɛsrɛ mo, sɛ wo ne bɛrima kɔ relationship mu, na wonim sɛ nipa yi, ɔnyɛ responsible a, mɛnwo abɔfra mma no. Sɛ wo ho nso wo ho so a, a wonim sɛ wowɔ abɔfra ma no a, sɛ wanyɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwɛ abɔfra no a, wobɛtumi ahwɛ no a, yɛsrɛ mɛnwo mma no. Ɛna mo a mmarima de saa gig no hyɛ mo tirim sɛ wo baako ma me na menhwɛ sɛ wotumi wo, mɛnyɛ saa mistake no na wo nso wayɛ w'adwene sɛ ɔbɛwo ama no because of sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ wo ho adeɛ nti na wapere wo ho na wawo ama no. Wonya wo baako ma no, me nua, hu no sɛ ɔno wahu no sɛ born one anaasɛ born two deɛ ɔntumi mfa nkɔ baabi nti no no matter what wobɛtena ne ho nti yɛmfa nti yɛn ho fo abusuafo ha ɛna mede mo ɛbɛsi hyɛ no nso sɛ wobɛsubscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no medin ɛde ka kyerɛ maame yi ɛsi.